Asantema UK. Ukuma pimwa apimbeba. Ebujafo aha Asantema UK TV so oboba sempremu matrase edin sembrel. Sidi enim lese de edin sem eba no enenso yebedi nkomo. Nkomo yebo nkomo yebedi nkomo. Wonim empanimfo ka bibise osene wo yonko a wotawo. Ha? Ena konkonsa hoyi se ampata no kora intwada. Ewiase omama ehu ohi. Oti ase Inti so subscribe channel na share for comment to comment section o mami like page no ma won bi nso ne yekoso na nkomo wa yebidi nkomo ene ye onsem ka ensem bebre ho a ye beka na de omni se medical ka se osene wo yonko a wotawo ena de bia nso obi a wotawo bia wosua wasa na achia ne pa na empeni se dua edimfie enimfie nimfie dodo achia no wontimi fadako ana na anu entere no man yi asante yo man bia yakon ade ye ho firitete enya fa ne ye bekon ena dini asante ne ye esa ese akofo nti puto kasema be kan se warriors Ashanti yahuru ye nwache nya na ye behuru ye nwawe asante boy ye brache nya fe ne ye bebo bra asante ji dina che enye na ye bepedini sanatie eti se obi ti ho na wonti asante ase a onti asante ase nso da ena de wo be no nsesa asante Denta meka sa no do mahina ko suma hinkro sunga fashe eno akọ edika no suma na nkasa no okọ afashe ho no ohine no otia konwa so esuma hene no eye priti ebusua suma akonwa no eduru jankufafo so wahini wasikanti patapani edredini do mahini ta na chise wagazeti no wabra konwa no wawia a wo do mahini wunim de omu nyina wo se do makonwa eni suma akonwa no mu ya nuafo enti de omu nyina jankufafo de ba wanim a wonim ni nyina wuntimi nsiesie wo transese de ohunu no kra wo beka onokra kanti empo asem wahina won kontompo wasase we so do mahini wahina wan ka no kre ba ko pe do mahini onokra ka wai sa no kwafo de a ene jankufa ene pretty manso na da ho akonya no siesie wo de awie asa no obawro obi diem dase bi na no de plan no social media na ba hini bi wo ba bi ono otisa fidie so oni panyini pa bi wo ha be ne IGP okasa na oni nsropia wo Ghana ha asam na abasampa no ba ne bia nkosha kokoam woni bia nkosha kokoam obaba be hia me anjambadu antoso mienu ubehu sem ne nye bia dan tamfo asam na da hono no kwa ne betima masasem yeri etwa sa asem we yamfa no kra ni yakose ye hwewanim ne hwe oche de a asem no ntwa da na me de anim sa sampafo sapio da bia social media nhweso sa da bia social media nhweso madam fui ono na nka o di sampanye ya nka ma da makwa akoso no na mde me hu ne sa hu se ba ko na adnisi so sampafo ben se sa ba dwene ono an ma hu se bedi na chi obi a mfonsuo bi wo sampa akonwasie num no obi a mfonsuo wo sampa akonwasie be mpa nhye me adwambadu antoso mienu me dem de no se betie ye se de hye bi ti so na wo no ba bedi na se ukọ kokuam na be kodi ma wa bra court na nka court njintum betiem de na nka nipa mpra ka nipa nwu nka basbasensi enanse bentiem ti mase bentiem Ghana fo se wantiem abrofo wantiem a
Who ba bresa was sampa, was he said that, who you know, Baba Bedase, no one you know, who de me, Mbobamam, say, Adiana Okayano, ya paswa, I didn't be be papa. Namakan say no, none your mesre family, some Majapla, or Kojaman, Sanabloy, when Snobber, a some way, Mema pensionaries. Adia bi ko na nyeye ya eya mema penso na sa de we aba nti mesra ba ni die kwanso beninsa me nye nipa mbuntankia ba so for abedi asem wo house wo no so ma ya se bankwa o na benko di basem ne bebe bua ma no me ho ni ngina ne bebe bua se sa nipa we ono no ya sampa hene onkonko pa akonya kase no ono ne yede bede ma no o ma menka baako nipa baya miensa mienu baya de hye bedi ba ho akonya baako asori se me so ndibi aka ho na nka banya miensa na saa se ngwe be kokko yifri ba bia mienu abedi bi a baako no do beka ho no be ko yibifri Nyehwehwe mu ne yakɔhwɛ sɛ wo de ɛwa atɔ so miɛnsa ka ho a wobɛka ho Ghana fo ho na asɛm no anya yie ho no ofiri ne okoyi bi firim no ho na asɛm no wo na bayi ne firim a ɛyɛ kwan papa so sɛ nipa no na ɔnte ase a nyɛ kɔɔto no bɛkɔ asɛm we ma aka aya binom Ghana aba bɛso bɛpɛ sɛ bɛnya de bɛmu mfa so ufa so awoto wo mane mo na me so ntempo no ha na sampa no yenti asampa ma ye din no madam fo na so we obia na on stand up lord all can say asemu ya nka ntwa ne tia acha no kra e baako this year no mengi ni so no an fa no okoye no ho hene bi ne na bade ne si ho akonya tuntum oni no ohima wana e wo one and a half. Or you know this year, mapa. About power. A chief is someone who has been validly nominated, elected, selected, and installed in accordance with customary law and practices. Now, yes, I did. Sampa Konyano. I want to see. Sampa Konya Ben Cinema is your top. Sampa Konya Besini wa Sampa. Na se Besini Sampa wie. Na se be wura no be kwasom na. Na be dina kwakire no. Enya hima Sampa hima ni wo. Nya hima ni yini. Mpanifo ba Sampa so a nkono abetinde me wa kwesi wo. Asane bi wo hadu ba bia na oye a. Enya ade no braba ye na nya. Aya court nko an tim kan wasam obi antimi ntina na himfie enka se me ade abaye ni nyina ma atwam wutimi ntwam otom enda me adwan badu antoso me na wo babo so akosi se no baako bi ni ho nana achame maka ne say awie no na ne America ne say me dia papa yo na nde ba ya adwuma wo bono original of cheese unia opa ngobono kasa masem odene nti ubaira oba maso dia ko ba bi fufuro oba ba bu mi nkotoje because me nti wo die abrofo ba nyimi mfiri we sampa asemo ya de wontimi mfa mi mfiri baba ya sa de ni nyina no no kra ni ban kware betim se ba nye ni ye be kan ho na nkrofo adane nkrofo be prapra nkrofo owu nkrofo ajapade esai na mom adwambadu antoso mienu mebo adehye mienu no ba no kosi se mehu nipa oye dehye toten a nene bebu mane no maka ne sei awie na ne nde ewie masam na nasuma wonim se efiri a bekodwenem na SCC ama ye mu bi no kurani ye kasa kwana efa so no mra nko school ba kirem no nye sa mra ina okoi se uni bi oka asem na nipa ne tifie obati ba bemfa ba ko dini nko hye enwomam mira minti bi dawo
No be a catch us say, me and John Bedu and Tosumi. Be caught to be a coginaye, I can say as soon as and I've been thing, now Oya Sampagna. Once in who on your prayer. Medina baby and Medina, I can say, will be a Medina. Now, your best friend. Your best row, Babby Assam. But not being your bed, Takra or Jam, not be Piabe. Minim Bibi Abedi Piabe. Nipa mienu be di asem na be ni wa ben wa e ma baako nye saa mra ne nkosua ye nye saa mra ne nkosua ye ade hye mienu opra konwa nka mieni ne bra baako di kan atena so fie du man ngonyo ono ne papa nyo ono no di hini na me bra o hwema nka ne baako ya opese obayi sana broid we nye madamfo nka madamfo pribia nye ne ho na ngango ndi adwon badum de ntanji adame nyoda wonti mi so nsesa madwene ne na ode ba sesa madwene akonya kasiye pese ani monyam wo mse domafo akonya badema wa abani bibi onu wo pe no kranko an de maka kosi se mewu ne mesre adehye a be wo sampa nsrobe be mabia ngusoso be na bedru ba bi na be dwa de ba bi abe di dwa be se no nipa ba bi abete na be se no na bom na no nti se binum be konso sa tuo nsro bia mfa tuo bia mfa tuo masampa bia mfa tuo masampa na mesra bambafo no be mabia kwane manu mfa tuo e masampa se banhwe ye na nsore sa bono me ba sampa madana ne baba gu se bibi Nia mesra titro president Oti Egwaso IGP National House of Chiefs security for sampa for ne bepe nipa bepe no on ne bebedi na chi obi antimi sisa bakene nipa bepe no ne bebedi na chi ahenni anyina ye legitimacy ahenni anchi do ma hene woni message asem wa ye ka woni bi o twema no kra nwe befi efise do ma hene kwa afahye bi ase ana dwabo bi aso abra o ma santidini o mama ho ahi o siri yonko otaw no asante na de na me ye ma hi kra ni se wagye ebuna boso so nya bununi wo kika manfo tribom so nya bununi o bunu kra kasa nko aka buna nya de o kasa no aka trato kwa se de oda pem so ni hu so bibia ngwani mri sikedwa so bibia ngwani mri asante hene a wo kodru suma asem o so keka no suma manso eda ho ani pa wu mu no enkonwa asem eda ho e manso no nkan sampa de na akeka asante ho ahinti odi obi ho ahin ekum na yemwa odi asante ho ahin de etia sampa no ye busua regional House of Chiefs and na to abayi wo say ye president now ye no office assembly office ya we in charge eno nche so obi abusua mu nsem o na akwageka so woni mu adwuma nti wo law na we ye no ehun atechema emre bi wa wonim ena o tra senso adwene wo de ho de ka wo de ebi ofie ensem bebregu ho me say 16 regions no House of Chiefs a wo problem a yetimi solve nwie no eye bono adoma hene ye chairman president leader ultimate settle cases ya ho enwie
Woko jira ba bi no amu asante dini. Woka se nkasa. Otrofo se ya Farouk Samodu ya so akire wo. Anase wo so aye mfie dunu otra akodwa so mfie dunu no. Asante ya de bi e mfansie. Na Jafra sai wo asante no. Social media gu ho. Yi Samodu e be so akire wo no. Emfoni na wotwa aye. Ade amoye ye ni bi fa to social media me ehwe. Wo so ye no kwafo otrofo ne o ka no kure ba akokra. We kodi asem ne ntachi ankwa no bebua. Me ka sem bia kire wo domahene o say Regional House of Chiefs, National House of Chiefs di abase ayemra se ayenkrata se obi ba gazette no na ebe gazette obi na asem wo saa dipa kro ho eye nkonwa asem manso sem a adehysem a yen gazette ni wie ne gazette ni wie ne ahwehwem na se odi fo wona asem mu a yenje gazette no yentu akonwa so wodi bia majankufa copy ni wo ho ade no ne Jafra de baaye ye ma ne gazette ye na fe wo hye kire ye yoduom na so so adamfo no sansamfo no ye jaka obi anya na obekunu obi anya na bepira no obi anya na bedina wu eyo yonko kani na mufa yonko ani ho yonko tia ware itimi gu ati ni tam enti so yonko no anka enuma bɔne a wo ye nka anya ntia no na batra se me ni wahina me ka no kore na mde wahini bi wa anya na me na sasem we me preso anka me twati sa wo ka wo bekum ni ba wo ka ye nya ohwe wo bedam wo ka nya ohwe afempo ni epagya wo se ma ka se wo de wo ye nyina manfo hyase enkrofo hyase ena ma se atumi na wo ye no me se Samodua no so akire wa adanse enkrata ade di adanse so akire wo no fa bi begu social media me hwe kwa mo kra eni sa akọ na wo bondin Samodua no omu ba menhia da social media wo be so akire wo no fa bi begu ade say 10 years ni wo mu so 10 years ni 10 years so man hene eni obi so aba say akonya ne dia eni won na twe dawre eni ata ba akọ achi as a leader me ka asem akire wo asante hene otumfo ose etua bebie asante mawura piao emfie mienu ni omdi asem no ko aka wie no onka sa biem omie na no efa sampa nsem hu biem enso wo da bia uburu wi a no betre social media uburu wi a no wakeka de ope na sante hwe ye be ho sa na nanu ahimfo amu asante o se mutimi hiase kasa bi domahene onim kasa nche obi domahene onim nyansa nche obi oyo hina muso ya ahimfo oyo mahina muso ya mahine o se mutimi ka bibi kire no se da bia obekọ obi platform so na asante ni na ni din beda bontene da bia okoje obi dwabo ase a asante na din da bontene na ndra obi aso an asante aso an una aso mpa asante no akọ dombuno e no akwaje buru akante so fai be sama akekan ani be no wom wadanfo na Jafra kradi no hunu boye na ka se Jafra ene okoji aman okoji ma be ya na wan kasa to a so faduma bedu ase o se ade no de na tibisi ye oye uni bibi ya House of Chief ye hoye ma so se wa ho siesie buru se wa ho siesie ne ja asante de no ye ri akonya ne de ye hene ne de bibia mo o ye supreme won sinsuo man san wa hamo dabi ene onim de oye wa mahini aye da ye fe ama na sebi akonya apratete akura no wo mu hwe kira kwai eno ne ka no wo hene ene che so oye ade nya obetre social media nya ko obi ayi ase ena akakasa nya ko obi party ase no akaka nsemhunu na we ko obi hie mu ase no akaka nsemhunu we ko obi afasha ase no akaka nsemhunu nya na hia otumfo tu kwa cheo enso omie na no. That is Badrimba.
otu kwa che obebre nso omie na no sa una otutu kwa sa asa yoko Cape Coast afashi ya ka ka kika nsem gu ho una akọ bizan kran ka ka nsem gu ho na akọ votary ka ka nsem gu ho du fi asem ne bi ofie nye de ehia ne no de ehia so besiesie ade amna yeye Benisi se openi tefie mama frawe na nka yebu na nkarefo oka ho eti na ntime hu fi sampansem so wonka ho unu omasa modua kwa wodi se adwuma no afedi oka se o hihyi dwan wonyai wa hye wie okoda ne hene edwani se na unio wonte oba suma hene no abai na fashe no wa frempanimfo so omu samna ntia se na fashe omu mase mrantel se wa ton sanse nyina di to omu nsi ho ana ni oba ho nka ene di oba ho untie na nsiesie waton sanse ni nyina di afashe huna mu ye huna afashe eche de mu ye obi amase obi azu nsiase efise ade ani wo no ofa efrito ntimu de mon koso a na woni samodua ene usuma hene no mon nwenta so mon fa de mu ye bia na bibia one bre uwadoma ene ade wasi regional ano asemba wasiesie wodi otu he da tu ani si obi so sorry tie obi say wa meso antre me who are you na na no ka so ayi oman ni bi so antre oman ni bi no afedi o pese ho na meso antre wo o ka sai na refi dia wo ka hu ensam kusuma suma hina ko nyoti so kura no mche so awia utumi nka ho asem jankuva fo so omudia suma hine ke kan fu bi tribom esisi ahemfu mienu ensa ewo nkronkro ni bi so amede manso ba onhwe nsiesie no sampa sem na yewase sampa sem yewase sampa fo yiva achewo sada besi sampa na osi sampa de na besi ho chese why you say udu abi ni power up fans o je fans nye we ni fans ontu begu kom se dia odida funu ontu ma no ufra ntoma ase funu ya deda no entuba kwa ontu unim tuba kwa ha na campus wa bem kasasa enam se enkrofo bi hye wachinti hye okutu panti timike kansem bia ni kwa se oka no akaguo so onim ho a nka osere mproi son masiesie regional house of chiefs na wasunya no ensem ho no siesie wie asa na abekọ obi die so akọ obi die so mesi asante wo ye dai onto asante obi biam o asante man nyina ye ni nyina gu nche ni efe kumase nko a ene doma entu kumase ye che kumase na ikra doma enya baako nti wo doma hina wonyo bia da bia so na kaseti ahemfo da bia so na kaseti asante adai this one dream do am obi kuna kan tokwa no omua wa na so gusu akasa e kire se wa dream wo fom lesi wa keke kan suma no emfa so obi eni so eyensehunu nya sama di mpuntu oba nya sama di nkoso oba nya sama boa ma kro develop nya bi no why say ba ne be meja aware no we hu e obakutia ba what is asantini bi ahemfu bi manhin bi abegina social media anaso akọ program bi ase akobodo madini abodo manhin dini aka de wo ye galamse mai so tu na galamse o se de wo ye bi ebubo ebebo na ase misi unu hu a ka osere mproi unu mi ya me hwe ni jack esisem no na ye hu lumbanyom na jafra wonu ni asem na aka sam yonko no yonko anka abedi na wusei yonko di yonko awu nya yonko no otamfo no ene unu so nya yonko otamfo ntibeka we wa bontin obi emma enya ye no de oka no boa
de o kan nyina wo boa oni bibi ya wo de ne ja asante de no ewi ase o mama ne hu ahi de asante abobra koduro no utimi nya hu hwe o utimi nya hu hwe yeso ba no anko awodwo ani so dodo akonya ba akofo ntra so nche me bra so me sorry we se misade foforo bebro oboba simprimuni subscribe channel share fa comment ni bra like page no na de ekoso bia no oni ekoso Royal Hotel ultra-modern hotel bia o Atwomako dua o Santimantam mu ben Ebuakwa. Hotel ye feye se ura dan bia mu a wo hiesie mu e wa honka kwan so. O VIP rooms, o executive rooms, and afi wo standard rooms. Obambo de enyade a ehu bi mu. Ekira kwai wo Atwomako dua Oniga we filling station na edi hwani mu. Obetumi afre ahomatrofo yi 0249 450 955 K-Loss Royal Hotel. Yeah.